me no twe ekosi no kono pepe pa na ese di Nyame tumi dwumedi evangelist Akwadaa Nyame and on my share na di Nyame tumi dwumedi so ababe somo ene su be ya say share wa na ene de say enyoma ebesi wa ha ne nsem ha obete wa ha no edi twemu ne che ekue nsem a won TV da na enyoma wo mu bi da ne evangelist eba abeye amai abusia ye bopin eye papa na da hyase ene na twetwe komo afa eye sunsun yase ya ka sunsun yase saa ewiase we yetimi enim se ye wiase ba kope ne ho ti sunsun yase ko ye de wiase na abena bibia ye ka sunsun yase ho nsem ene eye evangelist Akwadaa Nyame ebe che bibibi ye wo saa sunsun yase ni owia na ne wo ma me ne wo mienu no nso no wasan ayato so mai papa akwaba fa me nua ba empome Kristo adomo bonsam na ebre anyime o bonso what to say thank you. Why fe pa? Oh dear ja. Why fe papa? Also why fe me that's it. Why fe papa? Me won kra me hu. Eh, sir. Why fe papa? I mean yes. I for am passing the papa kan wo musala. Wait to me Eden Kraton am I be phone lines etuma echi. Na dia ba. Papa enne ye pese ye ka bibi fa eye sunsun wi ase nim se wi ase wo mu ye ba ko pe wi ase we ya me no mi ye tesui be ye sunsun wi ase na asofo bi nko akasa ena me boru asunsun wi ase mu ye pese ye hu sa wi ase ko ene mu nsem ye wi so ana enne ya wo maye na obetumi ate hoketo bi enne ya obe ya kire ahwefo a no ma tinase achi okay meni haba medase na me chia ahwefo na etiefo nyina eye mo amosomfo evangelist Akwadaa Nyame ene mo ne bedi ahia hai me chia sofo JB prophet JB me chia o sofo Enoch me chia o sofo Ebenezer me chia o sofo Mama Joyce me chia o eno Mama Regina Ashtown Erade nka obia menu aba ye program ya to din say Nyame tumi sa tumi ba ko pe ena Nyame wo oh na wo kwase a wo busa ye no susu mu wiase no me nka bi me nka bi ena me ntiase de nti America sa ne say ye ne ahohom no ena wo asase so tina Nyame eto bonsam aba no wo se asase so fo mu nuye firi se motamfo bonsam no bubom te se data no oba mo nchai eti bonsam ye ne ne te ha bonsam ni sunsumu wiase bia bia mu wiase ne ye ba akopɛ enum ne ye ne te ha yi so eti se sofo bi kase me bogwem sunsumu wiase na Nyame se eni babu num babu ba bia ni ho oh Nyame ebie wo bia ni e ma o ka sema tie obetima ka se awurade aka kire me se kire no anase awurade yi kire me no me hu sei ode ase odifo bi hyenkom obra wo hene bi ekoko na obusabusa difo na ewo no na difo no nyina se na nakọ na abedi nkunim ene ka saa odifo no so won se wo hene no kompada enti no hene no mpese obekọ no enti unim omu nyina hye nkom ba ko no ene ombusa se na odifo bia ne habem so akodifo ba ko won hye me kompada so nana yen kobusa omu kwa ye no wo hene me wo se ko na abedi nkunim tieni yo ko na abedi nkunim me hu se Israelfo no aba hwete e wo sere so se enua ya woni hwefo ode ase etinya hu sunsumu wiase de Nyame bie nani a ohun yin ana no ene wo ka yes eti be pase Ghana fo nyina ate ase se sa sunsumu wiase no me de asofo na ka bie no menim ba bi om ko fa firi Amos chapter 3
Amos chapter 3 verse number 6 no. Verse 6. Wose anase. Wose anase. Wo hyere totorobento wo kurom a. Wo hyere totorobento wo kurom a. Oman embo binimana. Oman embo binimana. Anase. Anase. Boni bi beba kuro bi mu a. Boni bi beba kurom a. Enye Awurade na ye. Enye Awurade na ye. Na Awurade Nyankopɔn ri nya biribi. Awurade Nyankopɔn nya biribi. Gise wayi de di akyere na di fo. Enkoa adifo a wosuro no. Tie etisa sofo. Uhuru bibi. We Nyame nipa. Yes. You are man of God. Na Awurade na nam so kasa. Yes. Na Awurade yi bibi kyerɛ wa. Enye sunsumu wiase bia no akɔ. Dabi. Sunsumu wiase ni hɔ. Papa me ba o. O nse ye hu nse Nyankopɔn ye son no honhom ene no koremu yes. Nyame ye honhom. Yes. Woni ni se Nyame ye honhom nti ena eye asofofo bi ni mo ka se ene omu bowura sunsumu wiase kɔ Nyame je san se omu tumi kɔ Nyame nkyɛn wɔ abra omu wɔ honam we mu. Sunsumu wiase no. Ti me say tie honam yi mu ena Nyame nam mu. Yes. Ne ho nkonkron ne tie mu. Emu no nam ene ye kasa. Yes. Eti Holy Spirit no eti mu. Emu na Nyame no nam ho ene o kasa nti bra wo nkonkron no ne wo kasa no. Ne a wo behunu bia no ne honhom wiase a okwa honhom wiase no wai. Ena honam wiase no so wai. Ya ne honhom ne nyina na stay ha. Wo nyina te ha. Yes. Mame wata wo ha. Yes. Te gare wo ha. Wo ha. Na tie. Ya wa honhom no ba bia wo bia ekotra ye Nyame pambo nsa firi soro no. Wo mo ba no wo mo chiche wo mu. Yes. Ebi sinsa soro te se mpan. Eti ya kase obi gu nsa no de kire Nyame ana konfo kura tie dro no de kire Nyame ye wrong. Konfo ntime ntie dro kire Nyame da. Wone ne ni apam. Enti osoro kwa me ye kire onsanye ma onsa no. Dabi osoro kwa me no Nyame wana de to kwa me. Nyame ne kwa me o. Papa ye de beto yi. Tie wo mo kasa eye nsem bi no mo keka. Nyame ne kwa me asase ne ya. Na side na bensam de kwaku. Ah. Oh ye ne ye de say na ma no. Na kwasi broni. Akwasi wan? Broni. Kwasi broni. Broni ye de akwasi ama no. Ena bibini nso ye de ne ma no. Wo bibini nso ye de ne ma no. Eti maami sa sunsumu wiase no. Hwe me pese tiefo ye aso ha. Ena no me be ka se ye ka sunsum a sunsum no ye sunsum. Ye so spirit. Eti Bible say me ba Bible say behwe me ho magu honam nyina so. Sa. Konkron. Eti Yesu ko wose me nyamo janka meso mo tigira fo. Wone konkron. Yes. Eti ye nim sunsum wiase na asofo bi da bia na sunsum na da bia sunsum. Ya na no ameka say sofo bi obeka say sunsum obeka sa fa abofo. Na abofo be sim so Suro no. When you're very careful. Yes. Or comfort. Yeah. Nyame bofo emesi nipa so. Oh. Nyame bofo eyi ne ho de ne nipa kasa. Correct. Okay. Na omesi wo so. Omehye nipa. Dabi. Nyame bofo mehye wo mu. De etimi be hye wo mu eye honhon konkron. Yes. Eti so be ka se abofo mesi me so, abofo mesi me so ayakom. Ayakom le tumi. Akom ne si wo mo so. Abofo nsi nipa so. Tie hwene ye study Bible no from Genesis to Revelation. Na kire me o ayi nipa ba ko a no ye Nyame nipa abofo be si ne so. Jacob ni abofo hia atentamon. Physical. Momo. Awo ho. Ada se Nyame bie afurumu ani mani hu abofo. Wo bra na Bilam akokun bia na Nyame ani ne ho. Ada se eti abofo no wo mesi wo so. Wo kokro na betra mu etewu eno na enam mu kasa. Yes. Se awurade mi awurade me say. Yes. Because wo kokro no gina ho ma Nyame. Tie Bible no ye Nyame no masem. Ikurem. Bible no ye Nyame no masem. Ampa. Ena wo kokro nso ye Nyame honhom. Ada se eti ni nyina ye adwuma. Papa onim. O se ye ka se bofo ba so yakom. Se ye nim se akom de o ma eye omo sunsun ne bo omo so a de wi a omo se twa omo ho fede. E kasa hudo pi no. Asofofo bi nim ye o wa so de mo se honhom ba omo so a ene so no omo tumi nyina na omo twa omo ho na omo himu so na omo kakasa afoforo ahuro bi ne tons ne ade ne no so e. Fa Bible do mami. Hwe honhom konkron eba wo so a ebetimi
e de wo twa ne ho fi say honhom ne ba ne yeti wo mu bia no e pekwaye edwane akoye se menno e ko mi na me wa hode che odi mi tuo eti honhom ne betima pagye nipa no ama na hwefom onkoko ba so timi pagya ma bo etimi pagyaw e de wo bofom tieni yo ana nya nipa nyina so na onkokro be pagya wom de wo ba bofom dabi go wa onkokro no ba no so a enam ne mu kasa kasa foforo na wo ba bom yemi ba bom ko first yemi ko Acts chapter the Bible no ko Acts chapter 8 dabi okay chapter 2 Acts chapter 2 okay maybe papa Acts 2 chapter verse 1 what say verse 1 verse number 1 into Nyankopon asem etifia se what say what na Pentecost dan toy etifia se what say what say won konkon hwe egu honhom konkro hwe egu enye sunsum dabi Ghana fontie sa honhom konkro ni hwe egu kwai oh what na Pentecost dan toy na Pentecost dan toy no woni na nyina sia faako na empofrim a ehun bi etesem frama ehun ye den aye rebo so ba ehun ye den bo firi soro ba ebe she fia wo ne ma na techrema wa papa ete se oja yi kyerɛ ebe sisi nyina tifi makoma na nkonkro ne ka kyerɛ na na nkonkro ne hye wo nyina ma nkonkro ne hye wo nyina ma kasa foforo tie ne yo na wo frase kasa foforo sɛ dia nkonkro ne ma wo sɛ dia honhom na nkasa ɛyɛ sunsun ɛyɛ honhom papa yita me kan say eye me da say kan feature ni me san say Pentecost da no kasa eye onkoko ni bon yes so mo ka kasa yes me no me ni de ho adanse say ebia ha no gina me da gombe ni o ye da gati ni o ye eweni frafra ni wasani akuapim ni wa ha kasa ba ko be ka no obi ato ne kasa mu be ni de ka me say omo kan ye nti ase obia ni nti ase ne etia ye dede ni le ye nti kasa na asinja so ye eye kasa foforo na Paul mo kan ni bi ena mo kan na say we ye new version of kasa Bible said the oka kasa ni bi no onkasa nkyere nipa nemum okasa kyere Nyankopɔn eti onkonkron de onkonkron de be man se wonka no enye twi no obeka ena nyam wonam no kasa eti yamfa onkonkron kasa ne mompa ye ma ubi because nipa ron tiase e bere no age so amen John ntina Paul mo de omotiase Paul ron de omotiase sai Paul na kae Paul na kae 1 Corinthians 14 verse number 1 kwai wase mo Paul do akiri kwan na mo mo honhom akyede ne homode ne titire ne se mo behye nkom na de okasa bie no onkasa nkyere nipa ne mo kasa kyere Nyankopɔn na obiara ntiase na honhom na okana hintasem dukrem eti honhom konkro no enya se e ba me so ama me ma be katwi ama obi a wodira ho a wotitwi na tiase anaso obi be ka brofo ama obi a wote brofo na tiase no ati de me kyerɛ na se me tiase pa eti honhom no enya ayi na Bible no so sunsum ni nim sunsum ye de sunsum na ye de sunsum de ka me hu ye wugina ho se ya ayi na da wati no ane what you say esum bia na da wati no eno ne yefre de sunsum osimewure no mu wiase eti honhom ni wiase ya no wo na wa ha yes wo ni ba bia ya no wo na wa ha nti man nka sunsum wiase dabi yanka honhom wiase oh dabi yanka honhom wiase honhom ba ebu wiase wo ye sofo na awurade abie woni a awurade bie me ne die me ho ye ni yes na waka kyerɛ ni pakro enka sɛ na me bua honhom wiase na me bua ha ura hen kohen Holy Spirit no na enam awura mu na da secret die kyerɛw enye wura ba bia wura ho na wugina hoyi wura wo so wura ho wo so ye hu wo na gina hoyi wura ba bia 1 Corinthians 12 1 Corinthians chapter 12 verse number 7 nanso wo ma hon konkun yi ne ho adi nanso wa dai wo ma hon konkun yi wo mu biara mu na ayeye na wonam honhom no so ema obi nyansasem obi so ma ne nimdeɛ sanka sadia honhom kro no sara na apa kusa
Konkon na aya chede egum bebre e ba so a obi ane ne dia woni yes benini hu ni se asori dem ba kum ne o se ye studio ha ya asori dem ba kuni na e wa na ka se bompa honhom ne ba e o se profi wa na ka kasa fufure ibi obi a de na so ade internet de sa tie me wonim enne no kasa no nipa beberesua so asofo bi kura kire wo members no enu ni ade me be asori bi invite me program wa kra o ka kire se sofo me members de dem a kire wo mpaibo etom do nim mpaibo yes nti mpaye ne de sofo me nim sa wo ya de wo ba bia do be fe bi o be fa yes na wonim yes starting mpaye no and not hey I don't know actually my you confused he had no any dear kasa so for the say what you know one paibo it won't be group be the pabbe for and be for tie abusuafo bible nini yankwati nyame asem no enya hwiu eti de wo beyi bia no hun se enam nyame akwaso enu na ma nipa bi na wo mo kasete ya kristo som my heart because bible no wo bi so mfia no de nam wo bi aso na papa no de nam yenya ne sawo eti susu mu wiase eni ho ayofo nyame tumi dwumadie so na woni kusa wo hwe se na kan nyame tumi asusi tumi bia wa asase we so bia na wo hu ne mu dro ni ye nyankopon na evangelist so am ada na dia mai ne no ye tinsem susum wiase ye pese hu wiase kro na sunsun wiase kan ye wiase hu eno na nyankopon na evangelist so da na ye akire ye afi no aba ha anase wa join ni odwumadie ni so a eye nyame tumi dwumadie a ye do ya wo de bia na ye buso ye na papa na be se me busa se aso se metie won konkone ba me so a e wo se adoma e ma ne teko senia eye ye kwa busumfie hu ne sese so omusuman na na so omusunsum no omomotia ne ebo omuso a owo so adoma kran ya ne wadwane no se won konkone se tumi hye ne saa ne ya wo so adoma kran ya wo se be bi odi mi aduru bia no oja misi wo onim konkoro no nyame de na betra ye mu o control ye yenso ye control what you say yes o control ye yenso ye control but etina enema bi o wa wo betima hyewo ho so tini yo wo betima hyewo ho so eti won konkoro no ebetimi akana no atum obra enipa na akase ebia ahanye din because won konkoro o ti se nipa o ti kasa what a dear me chira say o ti kasa entisa akoma eba enipa na obeku na just oku na wie na ne so tina was meku na ehu tini yo won konkoro no mo ma me nchire mu ha obi eni wa nyame won konkoro ewo no so na oye bibia onhu yes enya kom enya honhom fi ne be show ma what ma ye nia wo pe etifiri woni so a na woni so da no wasenkafo 88 committee wase onipa bi eni on sutumi wase enipa bi nyadai eni on sutumi so de besi honhom ne kwan so o de besi honhom ne kwan na owuda sutumi eni ho owuda sutumi eni ho okwamani osem wase de ai okwamani osem tie me na bone ma ema ne yofo mfiri tie me edo osenkafo afutu ya na o de ma obi no ba won konkro no otiye mu ye control no ono so control otekasa se de me no wo kasa ya me ka se bura nyame fra me foforo na me nim bible mu akose wirem akobom paye esie gu bible so age of 8 to 9 years me ba ye na me sonda ye na me kenkai bible tenio ade che ya me fa bible se no ba bia na me kenkai me biewa asem no etwa ma adwunim sei eti me kai na me de kire obi a omo se eno ano no eti me enye obi de kire be bible won konkro na nkasa na kire me yes baka se nyame frɛ me na me ya worododo oh sir totally worododo me worododo ne be ba wiase da obi anu anu obi
because na me dem na pempem wo de be boma class no bi wo do pa ni bi sister Awurade fra me a na me kire me bible me so da me kika bible na ti no ene me hu say da bobbo nwoma sei nwoma krata sei ye de hyemanum awo da yesu ye da yesu mu okay eti ye de hyemanum wie ya me mere ye no me tanya na ye no man ka woro kasa biem bisi de na nguru su biem wan kwa ya sabe dabi de na ya so bia ba na sa woro kasa ena wanu madu ti akora nyame da bia me kasa me Kristo so ma me sumi me mfa me nkompe obi because nyame fra me no obi adi ho ana me no obi anso nko competition hallelujah amen enti sister die nyame nkukuru be direct me se me nya no me ye se me ye na wo befu me ye na wo mpema asem na nyame be pema asem a me pe because se nipa bible class se nipa nyina so wo ye adue oya se ya wo nkukuru se na me kan emre bi me share one sister bi awa kire nsua akire nsua for mo hweme sa program on be kai me kwatra sister bi opomade am kwatra na dwumam ho me ne ndi koma na me hu se sister bi be wura dwumam ho na awurade bie me ne ma me hu ne ma bi fa no sister no wura dwumam ho anam se madam ade na wo ba no wo na chi teni o wose bra ma ya wone ma enam se opesa wo wose hai enam se wa wode no ya dane no enti tumirika koto amango ba ko bra data na amango aba koto amango ba ko ba wana bompa igusu ma enam se di papa ni bibi me ba sisi a abusia se wo hwe yen na se bia bibi nti untumenti na o TV nanim don hwe ba ko ni na pese wo hwe Facebook ana say YouTube KUMAWOOD TV DH so YouTube any Facebook obetumi I join here so wo school na wate ye nka ana say wo he wo TikTok live KUMAWOOD TV DH YouTube and Facebook and say KUMAWOOD TV DH and so Facebook TikTok live on say evangelist Akwadaa Nyame TikTok live your life is saying obetumi so I join na bia wo brain na the best TV no ho no ebe hawa na wo de akyeye na wa join ne wo ho so na wa hwe dwumadi no na eda cause evangelist ebetimi atraso eti maame no edi amango no wa mu ne nsabiem simple no way yes eka sofu bia eko beka se na me wura hunhun sunsum wiase na me koye no me copy aye baabi na ya kyekere wa wo de no enkom hye wo ho enkom hye nyame nkonkron enkom hye aye simple maame awurade bia me ne ade me hura fa wo huni hwe enano na me ka sem bi 4 days today awurade bia me ni eniema me hu fa Ghana ho no efiri na ya me ne o kasai ekosi bronya chi busumi mienu eniema e besi Ghana ha no wa hwe ye nipa ntia se ade ntokwa me nka ntokwa se besi ho ni ntokwa ne ade yesuru hwe Ghana fo nye nkom hyenni ba ko na nyame me nkasam em fa Ghana ho too much emre bi ensuo be yira fa nkofo e wa kra kum nipa sunya drabafo goso drabafo ani drabafo mu lodu kono woni adade that time on kejitia e ho na me preachie me ka nwosem se me huru se ensu kase to Ghana ha na asojafo cylinder etensuo nani na papa ne janem suo nani e hye nkofo enti Ghana mo miemo mpaye na ejane nsuo e be dane ahye nkofo me ka Akwadaa Nyame me ni party biati ana makasa me party na abenti me koka amomo no agima tum sade ene binum don party we asofo bi don party we no eti Ghana fo amfa o manfa madam afa wo de bibi ancha me wo brekumo ye program obi kura na frame me se sofo won sem na wo kare what de esi akra na me se mente an wo bo me mu no siko TV because TV ensuo na ejannem ni na ahye nkofo Ghana mo ma ya nya ya de se odifo bi eni ho ana osofo papa bi eni ha baba me Akwadaa Nyame da bia me kase se me ka sam kyiraw na wa hweye sister da bia me kase
say o pa woman Yesu di tumi hye wo nsa na ya sempakafo because afiafo no nya no ya sempakafo esu Peter sunsum to bugue ni so a wa sorry papa me fa we ntwam mi sa o say o ka say mo di kan say ebra ye to brunsam ene napafo ba ebi sinsin wiem yes ena omo so omo ye honhoma ye mfa ye ni mi we ena ehum omo djuma omo di me no mienu ye ni ehu te hemfa na omo di sa djuma omo djuma no tie honhom wonfa woni ehu no yes nyame honhom wonfa woni ehu no bonsam honhom wonfa woni ehu no otesam frama tidio otesam frama etisam frama ebo a ubeka say honhom wiase enframa na ne mani ha ya nti omo de omo ni omo wiase dabi ye no omo na wa ha Yesu nyame nya abofo wo ni Gabriel ne ma hwe no nya ntokwana ye to wo mo ba wo ba asase so asase foforo bi ye ni wo mo contract so dabi asase foforo bi a ahaya ye ni ye te ahaya no mo te but ahohom bone no wono apese wu na wono abemu hu no sa na nyame honhom nso wono apese wu na obemu hu nyame abofo pese wu na obemu hu no opa wo ma hu no ono obekasa sade be na okasa wada se enti se omo kasa honhom wiase a minim omo honhom wiase omo ko wura ye o se edua na adua yanum fo ani omo tie nkurasefo mi kan nkurasefo me kan bayfo omo just stubborn academy for sa no omo ye omo nyoma anajo no ometimi ababe wo studio ani mai menam ho ana menu nam ho ye ni hu na sa be no mo ye omo nyoma na ye ni hu sa eye omo wiase eye wo mu sumsum mu niema wo mu ye wuniye ni nti hu hu e wa haya eni asase foforo so se wo ani a wo behu se wo ani wo behu what does here wo ani a wo behu se wuniye ni dia hu hu ana wo no pa wo be mu hu no what does here enye wiase bi na wo ko wura akohu sa niema no wo mu niema wo mu ye na nadwo ni nyina no ya nadwo ni yada and woman so yeah and niama e work here oh awon no bi betena ensuom ebi betena mipom ebi betena nuom ebi sinse wiom te sampan oh ebi ti asase so bi betena nipa mu ene baye ne na asefo no nti ade nti na o ma ti asase so no ya wo ka se ugbowura sunsum wiase hu ne o ti asase so nyoma ne wo nsuom so no ugbowura nso wiase be ana eno na ese ebusa wo mo se me bisa wo dabi enti na se sunsum wiase ni ho de wo ti nsuom no ono ye adwuma wo nsuo no de wote mepom ye adwuma wo mepom on se kwaye bi wo ha yetimi ka se kwaye we ye nkom tie dio but se wo ye nyame nipa wo betima aguram aba bibia ntochew but se nyame nka wo ho a ade a etimi ahohom bone na ahombone dwane na wo musuro eye nyame hohom konkron the Holy Spirit se Holy Spirit ni nyuma wo ye nothing what is that contra hwinim sa wo kokuru tuma we are hwan a wo mo ha ba sa wo kokuru tuma et wo ba se wo mo ne etiem se aba eja eno ne honhom ne ya da se ye nyame ba eno ne ma bonsam sura akora nyame no o kokuru ti bonsam suro me ba ni suro me ma mi wata suro me awo bi suro me nyame ehira oh yes because one when you am so physical da obepede beye physical go so far day obepede say oh ya na Yesu ka se bi wase bonsam bobom te se jata onye jata opo obi aye hana mama ne se etina beye ne pese wo kire se sa wo beye de yo so beye de yo ba nyaminti wantumi ubo kro bi din ba go so far day anye bechem dabi go so far day ena anye no gopo dabi ne no popo abisa ho me na fi bechem ni no gopo afacha yesan se eye Ghana ha ne de sisie no yaje atum asofo binum aka ama yasan yaje atum se sisie ne ho ne de money headquarters enti ye ka bechem fo agitum mo ma anye hweti no gopo agitum mo anye tumo ya kawi enti ba me hwe nyame hon konkron e woke ahohombone honhom e woke omu ni wiase bi omu wo ye wiase haya efi ne ko menam nam ti so bi kana me bora sunsum wi ase bu sanse sunsum wi ase fan ya e fan kro no ya body dey say metimi e bi san so fa me e ye Ghana na sanya Ghana
tie asofo no yesrɛ mo mepam kyɛw me nuanom ne me papa no mpanimfo se nyame na ne wonam a ma yehu se nyame na ne wonam se wakwaji bibi na ewu yisu a ma yehu o ja se papa yebre no ko ene den na wo mahwefo ehwe tie dia me wo ma ahwefo ne etiefo omo TikTok ne ade nyina Akwadaa Nyame me sa chia mo biem da bia makase ye ba show yi so a Nyame to mi show yi so a ye be ya akonfo no na ada no ye be ye baako e de a kire wiase e de Ghana da bia me de me challenge akonfo e challenge obia abosomsomfo papa ye mfa simenum bi nye ne emie la sa na wo twesa ne yentumi ya yentima mie ene wonim ade abeye ni ene me kire ekwaya kwa kubon sanfa so dua be e ma ne fifi ya Ghana na yese wa ben no ene meye bi ha na ma kirem ti ye be dia be na me dia no kwa kubon san de wo dua adwe Ghana fo mo tie ne ye wo dua adwe ba ko pe Kumasi sentrefo ne Ghana sentrefo nyina ya dansefo se efifi ba haba mienu 2 papa na me wo hobi awo prempa assembly hall na ho thank you na tie me nuade me pesa me kira Ghana fo se me makonfo no wo mu secret no minimum akura cha wo mo ene me ma ba abekokwa ye de ye nkwai ye de sija so wo ye nkwai na fifi wa ha me nua ba ko me nua me no me nua me nsa me dua nan papa abe na nani adwe be si da fifi abe no eno na me pesa me kira se wo ma ebi na me kase konfo na te die ya wo be ye ni adade ye so odua body twa hane adade sister ye nche ho pa ye nche ho ya dia be te se mumpaja ai studio for ayi de mesia me pa cho obetimi aba me na wa page obi ahwe bi ye nkwa ba bia ha opene kase eja me page we maye Dabi woni ebram dabi enyi firi so ofa that we free so ankofo be kase ya ye editing papa me ba cho me ba abusia Nyame ya duma echini fi empire bokese no se munyi bibia free so wa aso ye empire bokese na oye opankro no enti we bibiara wo bia no opese opa eye empire bokese no asibi na oni eye evangelist ebe bom paye free Nyame honhom na oba omwa wo achirichi na se bia onim bia ye na fa number na egu kasafidie no eni no number na egu your screen ne so betumi afa 0243884541 0243884541 na on evangelist eni nkomo ebia na wo be yera kwan a na ya boa anase bia wo no ekwan wa o de ne self number no obekire eye ba wi kwa pankro no omuhia na mpabo kese no akoso eye fiada bia ya baha ya wada enwumre adeche fiada mpabo kunu ni ekoso onim se o kristoni wakode ene mpabo me nyan mpabo da no ene bebo bra na ni Akwadaa Nyame emompai Nyame enam ne so ebia na wo ha wo no wa yare sana wa pa wa wo no odwuma asem no yakopon bepeja na basa kese no echini fi abusia kayo papa ekwa eti eni masori kakra okay me mpasa mekoto na matenase na obi akase bibi ni wo mo ho maame mema waseche me kakra bi ebi obi akase wa bena me bedua no wo me ho esemata ade wo baba ka che me ba cho fa o bible ne to wo eni die kwan so kakra ma me na eni seche me obetimi do bibi ya she obotom ya wo me ho bia yi ya wo me ho bia on sa konfo ne yen seche wo mo ba me da bi apart from akonfo ne yen seche wo mo but me say yen seche me ma di ni pe na mo acho na mo ma konfo fu wu papa me Akwadaa Nyame to me ma 5 oh 5 minutes basa hwe me won tabi yen ntem me time no nim so won to me hwe na me an hwe me pacho people bi o fabre me fansa de no so people de wa ha edi me pacho tontra bi o ha ayi wom papa eni de kwa so obetimi abia o pepa yemu akire ahwefo na fa tontra na anete me ne ma ahwefo de da kwa ma bi na tene e beka sa o de abe no abehye o pepa yemu edi Ghana fo nyina ahwe pepa ni abusia graphical bibia enim enaye bia abe papa so no de onfa eye majoa na say aye adwen endu na emum no
abekokwa sebi enu ye ne ya benkwan ena ye de kafuo no eno na ode eba be ye ewa anim ho wo David man be de ma fabra oh fabra kan we fabra ka o tubirika na ye bia nentem tie Nyame ya adoma etena mpai bo kase de koso awo Pankrono estate okay Pankrono tafo Pankrono okay brother bisa wo bia last week oba ho me ka papa bia oba ye fine man ohwe me ne yes ohwe me ne yes na oba ye papa yare otia konyam o me friend so sorry mra o man so ni man ko ntima sorry pere nya me bompa ye ma papa no ade a chen na papa na frɛ me sofo yankura be me frɛ bibi magic yes but ye ka magic ya why ayo magic oh yeah papa no se ma ye ni bi me bu sa da wo se sofo hwɛ on sa unkura no so me mu fra konyam and I'm sorry ye me to ase ye nyina twetwe me sisi me be eti afei obi ahwe eni twa mame obetime abe kokko na me bedua eni ede gumi nsem no eye maako 4 eni o me dua we na tie ne wom akonfo na di hwama che yese konfo na ti dua body etwa ne ho a nka asantefo mo ne nante mekom nkomo ko beye body fu amamo kwa kubo sama adu fifi dane abe waya ade waya mefo ma asantefo wanye ekira mo se ne nyina wo mo de biti mu eyaza abere na madua no sofo ensuo bi da pallet mu o fama me fa emu so atia ensuo na egusa me na fifi ye ne ntem ebre mafa pure water de etu esire na etu mi fifi pure water na me de guso pure water na ni eni me de guso sofo fantuma ne bra yintuma ne bra ate sade kwa kumu zane de wo bi o mde ntuma je ne ho sei o mde ntuma je ne me wo hobi onim se central phone Sunday mo wo hobi ye course bi ne ho eni ntuma ni me nkoto me gina ho sei e na adua ha maame ya hwe se wo be di ade ebre mi a abrante ba so wi ano atena sorry meti wo kra yanka se wo de sorry meti wo kra maame afei obi ahwe konfo no wo ya obehye da akeka kasa bi ama wo wahunu se kasa no na di bibi ne ba yes enso wo boa enye kasa na odi bebiri woni so baba sande mame sande enye no kore yes die ne ye sika wo mu yiri tv so eyento nim die ntia wo mu hwe nkofo goi na mo nsa ya sa eti abe no efifi sesia obi ahwem papa o sima ba ko na eye nketenkete ne kakra ah ya tab no sha e ma o sima ni san se eye na o twe se ne ya mie fula no ye tene no o se me di memre so na ye bi fula ni tu mo abene de me dua de sesia okay konfo ne ya no heda keka se bi se de motia ne dua be motia no mabedua nko nya me fu mam Ghana de ya soso nsem hunu so ama chesa ye ho to sem hunu ha e de yakurakuram e bia na motia no odi abe no sunsun ya se ebesi de okay e de ye nkonum la obi ahwe abeno na afifi maame asa mete mpampan no wote abeno pampan e de afifi asa ya te kwase ne de wote afifi ebre no nti afifi konfa na che ya Akwadaa Nyame meye mi bie so abenini abusia man ko ba bia enhye me ho ya sachi me yes eni tese menu mu nsem krasa eni ahanye studio ena ade na esimni swa papa ena nyeta man kamema na yetete e ma me kakra bi na me mfa nkyere eye mahwefo abusia abe mono ayede ye nkwan nkwan kokko ama wudi ni ase ni mbu abusia ene afifi papa ene ene de kwan so fa aye sima kakra bi na aka no e kire kwan fa so di abe e kwan ya be fa so abe dia abenini
da bia me ka cho se konfo ka so obeyi bibia ma wa de ade no ba dada okay motia emedua be motia nyi sika tie me konfo wonim sika yanka na busuafo ayeye papa tira me kanfo Yesu Kristo ma no abe no na wo me ho dada eso omu gina ha obi ehunu ba bia na abe no wo kwan ben so na be shi de tia ne wo no on se pipa we me ba ba mu obi ehunu me na me ma ba ba mo abe no ma chechire ne tia se me de ade achechire enam de ato pipa ne mfimfini enam di super glue afa ano ne ano ena abe ne hyem etu ba wo so na ye de den ente ntoda etu mo di ntoma ne kata amso no enam yiye enam de abe ne hyem am di nsu agu so no enne kwa fa so kwa fa so kwa ko nsam de awodua ne ha enyin na abe kokko obi eso de ne tia abe kokko nda so hyade no ba cho betumi eya ma abe wo kura me tu ye no me twetwa ne hine nyina etuo ni eni hine no etisa wotena ho na kwakum nsam de we ya zan ye na wo bu ya fa so na akora nyam mebeka na wudira ba bi na wudi matama awurade hu mobo be da meka no kro no abusia ye die phone lines now to producer ni de kwa so betumi asan de ato screen so ama me bi ma na chese ye hu na ye ni ahefo edi nkomo between the phone lines now to so eni de kwa so a obefre no o fra mesrewa aya na watwon ho afri wo TV ni so ama me twon ho fri ho anampo se wetumi elo no kasa fie na untumi lo na so betwon ho afri ho ama me amani beje ho pa wetumi afre sima kakra ko ni de adwuma de nesi no ye ne wo eje waje nkyere asembisa na se ne apese wo ne ye eche wo adwuma de ni so no wetumi afre ede ato eja na ye so ye hu ni papa betumi aya abo se asembisa se de o de ne se obefre ye sisie yi o frɛ so a na se ne mde kaka ne de kwan so na watwe ho afri o kasefidie ne ho ana se obi loan ti emi free wo ti wo phone ni mu ti emi free wo phone ni mu enti emi mfa TV ne so number ne go screen is 0243884541 0243884541 na eni enkomo ebebe. Hello, good evening. Good evening. Bacho odi ni baby akasafi. Ayo papa. Oh me apome. Mi hoye pa na nso e. Oh akema proud for obi ahoye. Obi ahoye. Enyume yeti o. Nyame adu. Me bacho low TV na ni de kwan so na sa twe ho free o ntie me en free TV ni tie me free phone ni mo. Enyume Akwadaa Nyame etie nia ode bai. Hello, good evening. When to me any na so abusi abe so betumi afa number no wa fa 0243884541 0243884541. Hello. Hello, good evening. Good evening. Bacho odi ni baby akasa free. Medini Francis Boabe me Kasefi Central Region Afinfosu. Me bacho yete o. Yo, ani media so far me yen atrofo no di fo no di omoye. Yo ye de mu da kama pa so far Akwadaa Nyame. that's Ya da wase pa se ugusu eye nchechire no. Na wo tuna wi ase ama wo kokon mo bu fa so sia na wo hwa wo bobrede yi. O ma dada ya che o. O ma di ewu ache. Mobia ni na no so sofo na me hira o. amen. Yeah, that's a sound fair. Offer betumi aba so 0243884541. Hello. Hello. Abusi also betumi aba ahomane so ye twen wo call now. Good evening. Good evening. Bacho odi ni baby a okasa efi. Apolo mukasa ti Uniba. Bacho say. Mukasa ti Uniba. E ka say fi Winiba. Mboje. Ah, o ye confront for Winiba phone today. Kena do mo bia ho ye. Wo so. Nyame na dom ti eti o. Yo ejuma ye no ye bo abaso fa. Nyame isho. Na azan fwa papa
enti ka yenya nkɔtɔ a wɔte dɛm a nka Ghana ɔman mo bɔdwo koraa agya na wɔyɛ ma wɔgye sika ma wɔdi so ɔwɔ sika nka bɛtuma abɛbɛgyina polisi na asɛre obi nsa no ɛyi 5cd so ɔsɛn 5cd a ɔbɛnya ɛyi more than ɛyi 10 million na ɔwɔ bɛbi sɛ ɔdi ɔma nka ɛfɛnɛ ndi de dwuma ayɛ yɛbi nkyɛn pɛpɛɛpɛ. Yɛda ase Awurade hyira wo so sɛ wofrɛ yi atare ne baako na amayɛ. Hello. Hello. Good evening. Even on Bacho, odi ni baby akasa fi. Bacho from Adam Christmas. Bacho odi ni bi. Adam. Okay, Adam ni ti o. Basa kanyo akasa da na fa mi sira masaja. Omi ni akwa konfon fa ko sina ye ne akwa konfon fa fi bi o di omo no. Zi ye hu de wi ase. Person de ni ni ko so kura. Yɛda ase sɛ ɔba afidie ne so foforɔ bɛtumi afrɛ 0243 884541. Hello. Hello. Abusua sɛ na medical aka no ani de kwan sɛ wofrɛ ya na watwe wo ho afiri kasa afidie ne so ana sɛ wobɛlo no ama yɛ ulo TV ne kama na watwe wo ho a na watie mi afiri wo phone nim instead of so bɛtie mi afiri TV nim. Hello. Good evening. Good evening, Udi ni baby akasa fi. Atomi fi kaza fi nkran. Eba cho ye tie o fi nkran sa. Nkacho, dey so fun ya no. Omo akasa de be da o de da omo akasa akra because na ko pan chesa yo. Aye blue. Eba cho tie mi fi o phone ne me ntie mi fi o TV ni. Hello. Hello. Mepacho good evening, Udini baby akasa fi. Mepacho Pedra we kira papa kira na pa ni papa akompona da che kompona da le ya hu papa nti obi ama kira papa papa oyi amma na ho ai ni che ni nye obi metamase Yes, ya da se say ofre awefo ye demo ebisa papa ye bre na ya so kire ye wa kire akwan biom. Okay. Ope baby a ye hia bom paye. Eye kumase tafo pankro no. Ede ye fiada ekina empaibo kese anu ode no eba so. Papa ubi bi yare ubusu ni bi ya bodudua tumi bi dimunya ahohu bi kutia usika sema ye basa enema nkoye tie hohu bi dimunya wa busuanum etwera hohom da wo so tie yare a yese ne sai ya ba ko ye twera hohom awurade na meso asa more than 15 etira to ye safro e otafo pankro no o ba number no frɛ etira no pa 830 ne ya hyase brother bra na behwe nyame tumi ane ayaresa apie e wo nyame asafo mu e otafo pankro no etu asafo obi biara number no 0243 884541 0243 884541 baby awu biara bomade na bra so be so fra number no so a ofra me no obedi nkomo awrade sra awrade mani siwye wo Yesu din mu amen. Amen. Papa nyame hira o se enenso otumi ebeka yensa na oni adofo ebeche tumi anyakopon ewoni bi. Ayefo dumedi ahwe ni sisie ya to ni din se nyame tumi evangelist Akwadaa Nyame. Ene nyakopon nam ne so a oda ni tumi edi amama sanyina ehu ni se oni nyame kokroko na ni na chi obia ni ho. Ya wode bia na de dumedi ebrew ewo kasafide so KUMAWOOD TV anase home TV wanya KUMAWOOD na nya home TV a ya hanum ya wode bia enwumre no wotwe ekosi no nkono eye donhwe baako opese o Facebook a KUMAWOOD TV GH FS YouTube KUMAWOOD TV GH yes on TikTok live evangelist Akwadaa Nyame o join on TikTok live obetumi aso ajoin na wahwe dwumedi ne kama opese o so ya asene na obo dwumedi ni so a yempopu yeti fa number no e okasafide ni so na frɛ mpedifo ene obedi nkomo na so tumi aso ya asen e dwumedi ni so na me ne umienu ni nyina no wadwuma na ebo am na me so me ka ho
ne ya che Nyankopɔn tumi a owo ama adofo nyina so ehu bi yɛde mu besi a yɛbɛsan hyia na wote sɛ ne yakra Erade nhyira obia otie me wo KUMAWOOD TV nyame nhyira obia wo hwɛ me ɛyɛ musomfo sɔfo Akwadaa Nyame yɛto yɛn safro obi biara ba bia wo bia wo hwɛ me wotie me yɛto yɛn safro ɔhaw biara ɛda wo so sɛ wonya suro bɔmɔden